Odiyifoɔ Akwa na ɛkasa yi, yɛ a meda asɔre yi ato din sɛ The Church of Bethesda. Simple pronunciation no yɛ Bethesda. Maame, mesrɛ wo bebree, sɛ wo papa Odiyifoɔ Akwa, mehwɛ J Ghana TV a, wo nso bɛyɛ dɛn? Bɛka me ho ɛ, na yɛnhwɛ. Na sɛ wohwɛ a, mesrɛ wo, borɔfo, borɔfo bi na ɛka ho no, sɛ wahu, yɛse yɛ dɛn? Subscribe. Na yɛ dɛn? Na mia dɔɔ no so, na fa ma sister a ɔte ne hɔ ara no, na ɔntie bi. Ebi mpo a, wobɛhu papa akwa. Nyame nhyira wo sɛ wotie yɛn. Goodbye. Hello there, aha ɛyɛ Jay Ghana TV, ɛnɛ ne da edi kan wapue yɛ so a, me mo akwaaba soronko, na mɛsrɛ wo sɛ subscribe, like, share na kyerɛ w'adwene ma me saa pɛpɛɛpɛ. W'ani gu so ɛrehwɛ Connect dwumadie, wonim sɛ Connect dwumadie yi, ɔman yi mu nsɛm ne aman foforɔ so deɛ, deɛ ɛdi hwɛ di tie na ɛdi ka no, ɛno na ɛyɛ a meboaboa ano de bɛsom wo som pa sɛ a good servant ne ne master, sɛ wowɔ fie a wohwɛ me, baabi a wowɔ a wohwɛ me biara no, woyɛ me me master, so wate aseɛ? Enti no frɛ obi, ka kyerɛ nea ɔte bɛn wo, deɛ ɔnte mmɛn wo, phone so na abɛfrɛ no o, sɛ ɛhe o, ka kyerɛ no sɛ get connected, sane sɛ ɛberɛ no aso sɛ asɛm a ɛdi hwɛ, ɛdi tie no, mede ɛba bɛsom mo. Na mekae wo sɛ dwumadie yi, nnwumakuo ahodoɔ bi na ɛbɔ m'akyi dɔm aberɛ biara sɛ memfa mmɛsom mo so mpa, ɛyɛ Janelle Organic Foods. Janelle Organic Foods yɛ aduane a aba dwa so foforɔ koraa a ɛboa siesie nipadua no kamakamakama. Ɛboa ma abɔfra nso ɔnyini frɔmfrɔmfrɔm, ɛma ne nipadua no ɛmu yɛ den. Mpanimfoɔ nso so no yɛwɔ abɛnkwan ne paste no wɔ hɔ, ahaa. Saa nso na yɛwɔ groundnut paste, yɛwɔ kokonte powder, moringa powder, Tom Brown, Hausa cocoa powder, ne nyinaa no yɛwɔ bi. Mese yɛwɔ ara wɔ spices, aane, spices aba dwa so no dɔɔso. Woredi a na woadwen wo daakye ho no, ɛno nti no choose Janelle Organic Foods, aane. Saa nso na yɛwɔ Glit and Glow Skin Care. Glit and Glow Skin Care boa siesie w'adiɛ no ma no tɔ so kamakamakama nahanahana fɛfɛɛfɛ saa. Sɛ mpo no wo tirinwi ntumi mfu sɛdeɛ biara meka sɛ yɛabɔ wo dua sɛ wo tirinwi mfu sane sɛ ti fu yɛ wɔ hɔ ebi wɔ yɛde bɔ dua. Aane. Yɛtumi ka kyerɛ obi sɛ wo tiri mfu da. Fa w'ani kyerɛ Glit and Glow Skin Care ɔbɛboa ma wo ti afu, wo honam no nso bɛtɔ so kamakama. Yɛwɔ caramel set, yɛwɔ customized set, half cast, ɛdeɛn, deɛ wohia ara ne sɛ wobɛfrɛ Asemasiei, Glit and Glow foɔ. Deɛ mesrɛ mo nie, mepɛ nku, me picture nie, ɛno pɛ na yɛbɛhia, na akyɛ ara ne bosome, yɛ repair skin, nea asɛe no yɛbɛboa ama no asi ne dada mu kamakamakama, sɛ ɔyɛ tuntum anaasɛ kɔkɔɔ, sɛ wohu sɛnea me glitter no, ae, ɛhɛn. Saa ara nso so ana yɛwɔ Tina Tet Herbal, Tina Tet Herbal boa siesie ɔbaa ahemfie hɔ no yie kamakama, na barima nso no, ɛboa ma mmarima yɛ no, ɛsi pi, barima ɛnyɛ w'ano ara ne barima, sɛ woyɛ barima a yam yɛnhwɛ na yɛnhu sɛ woyɛ barima ampa. Abusua metwa me ho sima meba a mede asɛm no nkyerɛmu bɛbrɛ wo. Abusua makɔ abom agye aboafoɔ nkratoɔ aba sɛdeɛ mede nkan kae no afei na wapue me so a ɛyɛ Jay Ghana TV Jay Ghana TV sɛ mepakyɛw wo nsubscribe a subscribe ma me like share na kyerɛ w'adwene adwenkyerɛ no deɛ ɛyɛ na ɛhia papapapa sane sɛ ɛɛ sɛbi mpaninfoɔ sɛ nyansa wɔ hwɛ ni baako foɔ tim wokyerɛ w'adwene yɛkyerɛkyerɛ toatoatoatoa adwene na ayɛ fɛ saa. Aha yɛ Connect dwumadie so, sɛdeɛ mede nkan kaeɛ no, nsɛm no deɛ ɛdi hyɛ de tie na ɛdi ka no, ɛno ana wo servant eh, Tima Classy, daughter of the airwaves, mede bɛsom wo so mpa. Na ɛnɛ deɛ, deɛ abɛtɔ dwa deɛ, mese ɛmu awuram, hei! Mese mpanimfoɔ sɛ ɛfe a aba soɔ na yɛdie, ae, deɛ aba soɔ deɛ yɛdie, nti sɛ meka sɛ ɛfe a aba soɔ deɛ yɛdie a na woahu baabi a merepa akyerɛ. Ɛnɛ yi no, ɔbaa bi a ɔno no, Ɔse Onyankopɔn frɛɛ noɔ na ɔyɛ kɔmfoɔ, kan tete no ɔyɛ kɔmfoɔ, wɔkɔm abosom akɛseɛ ahaa, ɛna ɛnɛ yi no ɔse Tweaduampɔn wɔ soro no ato nsa afrɛ no, ɛnyɛ sɛ wafrɛ no sɛ wawu na mmom wafrɛ no sɛ ɔmmɛyɛ n'adwuma, ɛno na na yɛfrɛ no tete no yɛfrɛ no kɔmfoɔ agradaa, ɛsi a no ɔbaeɛ no ɔse yɛfrɛ no evangelist, ɔno ankasa ɔbɔ ne din a ɔnka evangelist, ɔse evangelist Mama Pat, ah, yɛfrɛ no Patricia Asiedu, ɛno na ɛyɛ Evangelist Mama Pat no. Na ɛnɛ sɔfo bi de nsɛm bi abɛto dwa, ɔsɔfo a yɛfrɛ no One God. Ɔsɔfoɔ yi, ɔne Karma sunsum na ɛyɛ adwuma. Karma sunsum na asɔfoɔ yi de yɛ adwuma na ɛnɛ yi deɛ ɔde nsɛm bi abɛto dwa sɛ Agradaa wɔ hɔ yi no, ɛnyɛ nyame biara na ɛfrɛɛ no. Nyankopɔn nnim Agradaa wɔ baabiara, wɔmfrɛɛ no Nyankopɔn, wɔn a Nyame frɛɛ wɔn no, wamfrɛ Agradaa anka ho. Wohyia mu a, Agradaa ɔno ara na ɛfrɛɛ ne ho. Saa na One God sɔfoɔ reka. Nti sɛ Agradaa na ɛfrɛɛ ne ho deɛ, adeɛ yɛnhwɛ video no na yɛmmra. Agradaa, Onyankopɔn mfrɛ agradaa yɛ. Agradaa, Nyankopɔn frɛ no. Mɛtumi adi me nsa asi me bo sɛ agradaa, Onyankopɔn mfrɛ no. Da biara sɛ na da biara yɛ a meka sɛ, Ghana deɛ, onipa bi asɔre a na ɔde Nyankopɔn din rebɔ dede, resan kwan. ɛyɛ nneɛma akɛseɛ kyɛ sɛ edin no a wabɔ no ɛsiane sɛ Ghanafoɔ ɛdɔ Nyankopɔn ɛsiane sɛ Ghanafoɔ pɛ sɛ sɛbi Christianity no ɔmo move Christianity to the next level ma sɛbi sɛbi Nyankopɔn hu sɛ ɔman Ghana deɛ yɛmfa n'asɛm ɛnni agorɔ yɛsom no Ghanafoɔ adwuma a ɔmo yɛ mfifire a ɔmo te Emu sika kyɛfa nyinaa no, ɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn. Ɛsono asɔfoɔ na ɛde sa nkwan. Amanfoɔ a ɛto kɔlɛhye wɔ kurom ha yɛ bunch. Amanfoɔ a ɛkɔnsɔlte asɔfoɔ consultation yɛ bunch. Amanfoɔ a ɛtua tithe yɛ bunch. Amanfoɔ a sɛbi yɛde gift akɛseɛ ɛma asɔfoɔ in the name of God yɛ bunch. Saa deɛ agu da. Enti ɛɛ agradaa tuwe. This is the time a maka kyerɛ mo sɛ ɔman panin Akufo Addo papa yi Ɔyɛ lawyer ni mua. So ade aseɛ? Yɛsua nim sɛ yɛ kurom ha sei no illiteracy no ɛyɛ more. There are a lot of people a wɔn yɛ illiterate a wɔn no wɔn te nkura ase. Saa nkurɔfoɔ no ɛyɛ ɔmanpanin Akufo Addo ɛna ɛwɔ sɛ o protect wɔn from being harmed or from being scammed from anybody. Onipa bi a ɔbɛ scam wo nua physical a ɛbɛyɛ assault bi a ɛbɛkɔ court anaa ɛbɛkɔ police station bi ano ɛwɔ sɛ ɔmanpanin sɛbi ɛhyɛ mmara no yie ɛde yie ɛtu yie because agrada adwuma a wɔyɛ okurom ase no agrada nyɛ sɔfoɔ sɛ meka kyɛ sɛ mɛmfa wo ho to aduro so agrada aduro ɔde ne ho to so hagya guda ɛno na agrada ɛne na wie yɛ nie memetue sunsun wiase menim biribi afa agrada ho agrada ɔnyɛ sikani agrada yɛ hiani agrada yɛ beggar Agrada yɛ maamefoɔ no a sunsum wiase wɔn awieɛ mu no wɔn bɛsrɛ na wɔn adi because seesei no yɛde toilet ayɛ n'asɔredan no ho nyinaa sunsum wiase free agent foɔ de toilet akɔgu hɔ ɛhɔ na abonsamfoɔ atwi nso gu ɛhɔ na abonsamfoɔ agya wɔn no agu nti onipa biara Yɛse heaven way champion sɛ dɛbɛ dɛbɛ no wode wo nan kɛkɛ bɛsi ɔkwan po no w'animuonyam so ate. Disappointment ɛyɛ wo kyɛfa because onipa no a ɔda ano no sɛbi ɔne emotions aduoson nson na ɛnam. Sika no bi a ɛnka mfa nyɛ ho yie. Ɔmanpanin Akufo Addo ne NPP aban ɔmo close Agrada asɔre no na tumi bi nni akyire. Sɛ ɔmo di election akyi ɛna obi anvotu ma yɛ Agrada ɔni followers o. Agrada ne haters ɛyɛ 99% in the spiritual world. Agrada ɔni love. Agrada ni love wɔ land, oni love wɔ spiritual world. Agrada oni love wɔ baabiara. Asɛm bi aba a na ɔyare a ɛkɔm de wo a aban na ɛfa ho ka. Enti aban nso ntena hɔ sɛ obi scam wo na pressure mmɛda ne so. Enti obi a Agrada scam no biara no pressure no bɛkɔ Akufo Addo so. Ɔma yɛhu sɛ ɔyɛ judge. Ɔma Ghana hu sɛ ɔyɛ bɛrima. Ɔma Ghana hu sɛ Kubi Prɛko time no a na ɔyɛ dede, ɔdi mpanimfoɔ atɛm, ɔtwa boɔ sɛbi Rawlings mo ne atitirifoɔ no. Ɔma yɛhu saa adeɛ no in him. We are tired of these lies. Calm down. Why should I calm down? Calm down. Yɛsi kurom a na polisifoɔ ayɛ asɛm afu this case. Mo polisifoɔ mo so mo nim sika mɛkɔ so kurom a nyinaa. Ghanafoɔ ni sika. Obi firi ne kura ase Esiane sɛ ɔyɛ kuraseni nti no, esiane sɛ ɔyɛ illiterate nti no, yɛkyerɛ hɔ na obi scam no sɛ ɔno na ɛpɛ na ɔkɔ hɔ nom. Ɛna mpanimfoɔ bi wɔ kurom hanom a they have the guts to open their mouth and speak like this. So wahu? Wohwɛ video no wankasa wate wɔ w'asom. Ɔse agradaa wɔ hɔ yi no ɔkɔm ɔ ɔ ɔ use abosom abosom na ɔde yɛ adwuma ɔne amotia honhom na ɛde yɛ ɛ ɔde motia honhom na ɛyɛ adwuma ɛno nti no Seesei a no wɔka ara kɔ akɔsi sɛ wɔn koraa a wɔakɔ agradaa no ase pɛn sɛ seesei a ɔyɛ sɔfoɔ no, ɛɛ sɔfo maame o, sɛ sɔfo no, menka no saa, Nyame afrɛ no, wɔn a wɔakɔ wɔn nan ase, ne nan ase pɛn biara no, seesei a no honhom fa mu no, wo kra nsi pi, wo life nsi pi, honhom fam no, woabɔ asesa na wode nam no. Saa na One God sɔfoɔ akyerɛ mu a wɔka sɛ honhom fam no, onipa biara a watumi atutu ne nan akɔ agradaa asɔredan mu sɛ wɔkɔ akɔyɛ ɛɛ wɔkɔ pɛ ɔgyeɛ, wɔkɔpɛ mmoa, biribi a wɔkɔ akɔpɛ bi. Honhom fam no, wɔatɔn wo kra de ama ahonhom a agradaa de yɛ adwuma no. Wɔkyerɛɛ mu ara kyerɛɛ sɛ, Wɔn a sesia no wɔn ho aka adua mu no, mekyerɛ wɔn a Evangelist Mama Pat adi wɔn asi mu no, wɔn akɔtua wɔn sika de ama Mama Pat sɛ, Fa sika bɛgye sika no. Saa deɛ koraa me ara metee bi akyɛ. Fa sika bɛgye sika no. Wɔn no sesia no, sɛ aban amfa ne nan ansi fam a, abɛyɛ asodie kɛseɛ de ama aban no. Aban na ne ho bɛkyere no. Aban ho bɛkyere no yie pa ara ɛsiane sɛ, ampa, wohwɛ mu baabi hɔ no, aban nso ho bɛkyere no. Ebia wei ne sika kakra a ɔwɔ no, ɔnim sɛ ɔde ayi 500 cedis, ɔde 5,000. Ei! Ɔde kɔgyee sɛ ɔkɔeɛ no, wannya. Nti wanya no, yi sɛ aban na ɔde n'ani berɛ kɔ akɔsoɛsoɛ aban so, nti ɛneɛ na ɛɛ one God kyerɛ ma aban mpaninfoɔ, momfa mo ani nto ɛɛ momfa mo nan nsi fam na agradaa no, ɛni koraa ɛnni sɛ wɔba ɛɛ ɔba fie koraa bio, na ɔse ɔkyerɛ mu akyerɛ mu sɛ honhom wiase no agradaa wɔ hɔ yi, handcuff gu ne nsa, honhom wiase kyerɛ sɛ ɔno yɛ handcuff ne honhom mu koraa ansa na anisoɔ wakɔ akɔ dupi nkurɔfoɔ ama yɛde no akɔpie asɛnnibea yi, sɛdeɛ nsɛm no rekɔ no, Nyame adom a on the 13th of October koraa no, yɛbɛsan so atena n'asɛm no so bio. Nti One God kyerɛ mu a, mekyerɛ ɔsɔfo a wɔde Karma honhom yɛ adwuma. Karma honhom yɛ honhom bi a wɔno ɛyɛ amfa mfiri honhom no, ɛɛ menka no sɛ, ɔyɛ amfa mfiri honhom. Ɔno deɛ adeɛ da no na ɔyɛ. Ɔhu sɛ obi asisi wo a, daakye bi no ɔbɛhwɛ na watua no sika kama kama kama. Ɔno ne Karma honhom no, ɛno na One God sɔfoɔ no wɔde no yɛ adwuma. Ɔne ne na ɛnam, ɛna one ɛɛ Karma honhom nso bue n'ani ma no hu nneɛma pii. Te sɛ nea midii nkan kae no, wo a woakɔ agradaa no ase sɛ worekɔpɛ mmoa, worekɔ akɔgye biribi no, esi a honhom wiase no, w'abrabɔ no abɔ asesa esiane sɛ ahonhom no, esi a no, wɔn nso ne wo redi. Mmoatia ne agradaa ne wɔn yɛ adwuma no ne wo redi. Wɔkyerɛ mu ara kyerɛ mu sɛ agradaa wɔnni sika, one cedi, ɛyɛ sika biara nni hɔ a wɔwɔ, agradaa sika no a wɔde kyerɛɛ wɔ kam no a ɛno nti na ɛdaadaa nkurɔfoɔ anaasɛ ɛɛm, Ɔkama no kaa nkurɔfoɔ akoma sɛ, Oh, ɛwɔ sɛ ɛneɛ deɛ deɛ mahu yi deɛ ma memfa me sika kakra yi nkɔ na menkɔgye bi no, ɛyɛ fake. Ɔkyerɛ mu a, ɛyɛ fake. Ne nyinaa mu no, aban mma n'ani nda hɔ na ne nyinaa wɔnhwɛ so. Aside sɛ wɔadupe nkurɔfoɔ, wɔafrɔde nkurɔfoɔ no, fake no a wɔadisplay no koraa mpo no, yɛnhwɛ so na yɛmfa ntwe n'aso. Mm. Aha na mede nsɛm de bɛsie. Na meka wo sɛ nnwumakuo ahodoɔ bi na m'akyi dɔm abere ne abere bi a mede um, connect dwumadie yi ɛbrɛ wo no. Ɛyɛ Glitter and Glow Skin Care. Sɛne wohu sɛ me glitter na me glow no. Aha, mede abere me glow, yes, me glow papapapapapa. Ɛyɛ ɔmo adaworoma ɛna me glow saa no. Saa nso so ana yɛwɔ Janelle Organic Foods, Janelle Organic Foods, yɛwɔ Tom Brown, Hausa Cocoa Powder, Moringa Powder, Groundnut Paste, Abani Paste, ne yɛwɔ bi kokonte pa. Ɛdeɛn na wopɛ? Aduane a wobɛdi? Ɛmfa w'ani nkyerɛ baabi a ɛyɛ Janelle Organic Foods. Nea wohia ne sɛ wobɛfrɛ wɔn. Anikasɛm ne sɛ, ɛnyɛ nea wɔretɔ akɔtɔn nko ara na wɔbɛtumi abɛtɔ bi, na mpo no sɛ wopɛ sɛ wotɔ baako pɛ kɔdi no, Janelle Organic Foods wɔ ha sɛ ɔbɛboa wo. Saa nso na yɛwɔ Tinatet Herbal, Tinatet Herbal wɔ ha sɛ ɔbɛboa wo. Ɛɛ sɛ ɛyɛ nhabannuro nko ara na yɛde ayɛ adubra no. Mm, adubra ɛyɛ nhabannuro na yɛde ayɛ. Eti no Tinatet Herbal wɔ ha sɛ ɔbɛboaboa ama mmaa no mmaa yi mu asi pi na bɛrima nso wagyina brane. Ah bɛɛma deɛ ɛnyɛ wano ara ne bɛɛma, wɔ ɔbɛɛma a yɛme yɛnhwɛ. Abusua aha na berɛ bɛma kwan na mede nsɛm no nyinaa asi. Meda obi biara ase ne wo mbrɛ. Mede aseda kɛseɛ ɛma me camera man Pilato ae saa nso so ɛna executive producer Santiago. Makra mo.